for mobile akɔba so jama iska fie so ana so jama TV so but more than subscribe to channel no like video no na share so de be ya unu abi nso nsa be kan ya nyina timi de abom. Yes, and Wednesday na yen hwede o for midweek. Yen hwede o for midweek. Yes, na me ka o se o pese o twa ni na le game a. Mfa ba bia bla fie ni enya adwuma. Number we 0599212255. O sende mana oba se do be twa ma kama oba sa cha 30% commission. Udin so antempa na so nsa be kan sika. And also bet me dama Mr. Bafon so 0544137084. Yes, on also be fair kama on that same percentage, you know. And 0246898449. And also Mr. Foster. And also o send them na obit me a kama. Within so numbers here na enumere ye won be payment nyina before 8 p.m. Yes, enumere. Nti woni problem ewo uwin ho no matter the amount no on betu akanyumre ye nti blafi na yenya adwuma me so me number ni 0593 instead de money ne dada no 673300 so jama me so me number ni o send ba me so metimi atwa ama kama yes nti 0599212255 no eno ye oba serena na we nso ye Mr. Bafo we nso ye Mr. Foster ye nyina oba ye be che 30% commission de obetwa bia utwa 100 cedis abetua 70 cedis yes nti sanity utwa 200 a obetua 140 cedis nti sanity nti blafi na yenya adwuma good nya hwe de offer midweek na yen hwe setup we midweek na board 2006 and o share no event number 150 nso atoto obo ha no asell 50 ewo machine owi a no abobo 34 machine ye kosoro owi a o ma 30 machine ho no ma bi good enti we ye ne say ma ewie no na onse we nyina wala pe no wala pe 30 50 34 no o de la pe owi no beto 30 no enti 1 2 3 and we try 1138 ewo winning 1138 owie ye pe no beto 41 89 60 41 89 and 60 and we sell 54 ewo machine nti we wie dia wase yemfa event enkodi yemfa event no enkodi nti event no aso ye kama pa nti misrawo twabi na edibi nso ewo ho kama twabi na edibi ewo ho kama good ti be yi dia hyehyase no eye 2605 71 no na sanga 3 we nso banka pa dem bet ye betwa sa 2605 na $2 na guso no 2605 no na me confirm e de ama yen hwe current no for setup name Intuba event number 1119 ewo current na obeto 12 no ewo ha ena o save 50 ewo machine owie no de 34 be sha ase owie o ma 30 so into owie pe 3 weeks down 1 2 3 no obetwa 1138 owie 1138 o metwa 41 89 and 60 41 89 and 60 no sell 54 machine nti sa pepe no hye no ha no good nti we dia o see emfa event enkodi good na ma me confirm sa 526 no emfa man wa yen hwe midweek wona biem event number 986 me so ato 36 ewa ha nti 1 2 3 4 no abeto 12 no so to 12 1 2 3 no abeto 30 wo machine we are 1 2 3 no abeto 46 ewo machine we pe no abeto 1241 no asell 54 no ewo machine we dia ose emfa event enkodi nti we bana na 2605 no na gumu ha no kama 2605 na 26 no wa sell repeat abela p 5 no nti e man ho ye den pass $2 obeto 2605 ho ye den papa ewo event no so good
nti ɛno nso woba current na sei no ahyehyɛ no ɛwɔ ha nti wɔbɛto 36 ɛwɔ ha 1 2 3 4 ɛna wɔbɛto 12 no owie a 1 2 3 na wɔbɛto 30 ɛwɔ machine owie a 1 2 3 na wɔbɛto 46 ɛwɔ machine owie ontwa 12 41 12 41 na ɔsɛ 54 nti owie dia ɔsɛ yɛmfa event no nkɔdi ɔsɛ 20 column nko ara 4 nti wobɛtumi apɛ me event no 20 column nko ara 4 ne gu so nti wobɛtumi apɛ me event no bi yes na nhwɛ yɛ other setup na yɛde bɛka saa event wei ho no na wei no deɛ mepɛ sɛ yɛpeke single 526 no as true dialect ɛna wɔ so yes nti yɛde event wei ɛna event wei ɛna ɛbɛka so ɛni ɛno nso ma mefa mfam for the current na setup no ɛno nso yɛ midweek na event number 1040 nso ato 69 ɛwɔ machine 69 ɛwɔ machine owie pɛ na ɔbɛto double 6 first box winning owie a ɔma 50 57 na ɔnsɛ 73 ɛwɔ machine sorry ɔto 66 na ɔsɛ 73 na ɛwɔ machine owie ɔntwa 50 57 owie a na ɔbɛma 41 41 41 41 na ɔsɛ 79 ɛwɔ machine so 41 sorry 4189 otwa two numbers into wato 2 ɛna ɔsɛ abɛto 2 ɛna ɔsɛ 79 no ɛwɔ machine into awie dia ɔsɛ 79 no yɛnkanta no 34 41 repeat sanga 3 na demo ho free ball so saa pɛpɛpɛ into ba current na sei na no so abɛyɛ no into ɔbɛto 69 no wɔ ha owie a double 6 first box no asɛ 73 owie pɛ ɛna ɔbɛto 50 57 close owie na ɔbɛma 89 41 89 41 and 41 at last box position and was 79 to owie dia 79 no wɔn kanta 34 na 41 no in repeat na yɛfa nkotwa sanga 3 ɛwɔ hɔ kama ɛwɔ so ɛwɔ hɔ kama good nti this event no ɛne this event ɛna yɛka so ani na ɛde a break through yes nti sei ne ɛbɛnya for a full game no sei ne ɛbɛnya for a full game no good nti yɛka bɔ ma yɛba bɛnya 9 numbers per ne yɛyɛ best 5 ne yɛyɛ best 3 ne yɛyɛ for a 2 dialect which is 26 single 5 no mfa ni agorɔ koraa na ɛbɛbɔ adwuma papapapa ne akɔ for 26 free ball yes na me bɔ nka yɛ biem sɛ wopɛ sɛ wotwa game a numbers ne gu no 0599212255 yes and 0544137084 and 0246898449 yes emu bia o send the game ne ba on betwa mo on 30% commission free na menka ho o men kwatenti ahode wo bye bye